Ma I will see to it say adeɛ bi a mɛyɛ no ɛbɛbɔ Ghana ho ban na ɛde animuonyam hyɛ aba. Mepa nso me ne me nua ɔhene baako ɛna baeɛ. Nti kakra a ɛbɛtumi aka ne sɛ Awurade nhyira mo nyinaa and event organisers no nso Awurade nya mo kɛseɛ. Meda mo ase nti ne yɛfiri Kumasi a adeɛ asan yɛ momfa kyɛn.